Abusafo ma munyina dwom makwaba edan so Nyankopon de kran kwa chen yasane hia e wo tete obi chedwubede wa Tinka TV so be da pemienu ni ana yefi asese yedi nkomo a edikan ye ne sofo dupoku edi nkomo na yeko fitiem kohwe kwan na nanom fa so omotenase edidi edan so agana daroma yasane hia biom sofo dupoku se me no mienu hodonti wasan ede ne break akra ato mama ye ne yasan ahia yahia e wo tete obi chire so a ene na se de nim da bia no fa okratai ne fa otwedua ne tenase na yensua de na mame kai wo se bia me di dwumadi ho chia me din edi kofi kakari mo twa me da me ho ba me ba ye be hye ne nkomo twetwe na se Abusafo me da masese matwa me ama madam me ho ba se de da bia ye no se ye hye titubi dwumadi ase a ye kofitiem ene nananom ekodi nkomo enen so sofo edupoku e wa hase a me ne no eba bedi nkomo sofo do me mwakwa ba biem mejo so keke sofo na otwe mienu ni ye di nkomo afa beet ho ye di nkomo afa carrot ho enne mahwefo pe bebi fufuro e wo wonche ye ho eden ne wo de e ma yen keke mdawase amatiefo nyina adwo se omusonya ebre amayen omutie nchechire ebinum aye omadwinse owo kakra yebewo ntina mo haya adwinsa omuka kire da bia ye ko programs ase omuka kire owo kakra owo nya kakra na edru se otwino a otwetwetwe ho no a oyere no magina ho wo hospital no na hu se ye kakra na ye kakra nti se onipa bia yenya nkoye de ye boy ye nkwa ho ban na ye nyini chewi se onyankopon odwumadie ma obi a wasase so me ne omiemu ene ye tiefo nyina enen so de ntra tetefo no nyini cheye no aye brusu ye nyini nchem ye didie no onum ya enye adidie bia na ye didie na nye aduane bia na ye aduane enuane onyankopon bo ma titiru ne atosode na msa beka ho se meka ba ko ho se atosode no dodo no ampeja hit eja kan na ne munuane no nyina na asa nti udi ano nse odi ni sa tete ofo no no mo ntamfa eja nka o maduane nti no munni che na ne ye ka ba ko wasem ene mpese meka ye fro no o mo kan no kukuma broni su kan no kokumba we sa de na ba no kure wo mo na adwuma papi na ye o de nchine gu nso mo horo ho na wo twetwa obetima de akura wi nse na se obetima twetwa na odi kan oduane no ho de eja kan o eja nkan nti ebebo na onya hodin we kokumba no adwuma papi na ye nti na kokumba na mbese ye kan ho asem se menkwa so for ma me hwe ene ma ye hu faso a e wo so ene bra be faso a ye bedi ebre no de utwitwa oduane na ready a obedina mu ana fufuo ana apesie me se ene aduaba nko ne nhia ontimi mfa kokumba enka kodum ontimi mfa kokumba enka nka hunni atosode ne aduaba ne nhia nti oduane no oyira no omo na wiama okeke no na ode nkyina gu nsoma hohoro no wotwitwa aka oduane a odie no kokumba na o babedi faso papi na wo mumai faso pi wo nnuane nura onyankopon de ahyemu no eboye pa aduane duro bi o ye frɛ no silica aduane duro eno wo mu na boa pa ekoka calcium a wo mu no ho aposo se o ha no eyifiri ho ma ye sa kokumba no nti afi obi nso o junsom o ha no kokumba no nso ye eboa ye kidney yesa no a efin na woni pedio mayi no eno so eboa no pa kokumba na da ho sa yemu no adabia de fufuo no nko na yadwono so kokumba no so eboa pa sa ade na ye ntumi ye no adabia fufuo no nko na ahwe nka ho no nko na sigya so a emunuane nuro no dodo na awu akakakra bi nti ese nya emu no ka ho enu nti na ye breso no ye hu amane no so nti se mpanyimfo no de na omo edi sa no ma ye kan nti ye breso de ntra ye nche na ye kono no odi we odi tu obi anim ko baka cho se o
bibi how so for do na say the tea ne we say ne we be yede anya den sawo anya nwono anya bibia eno ayete se body show no aha anya nwono no anse ode nchen na woro ho na wotwitwa enuanu no Nyankopon de ahyemu no nti na ese yedie no apart from silica say the obo de no calcium ana de biem phosphorus aha afenso nti ebo nipadua nankasa sa ade oye kura na ebo nipadua no pa ema no mpenum nso yeden yesenso sa so be na kakra ni a yedi nkomoyi omo ehwe adwuma yedi ebisa se na papa ni number boy na adwuma di a yedi obia ba no abehwe na okọ ohun ba bi obehu so yedi nkomo na ye be kọ na wie ya na wo de number na wo de kira kwan atodwa wo mo be fro person mu no di nkomo no matimi ene wo edi nkomo so nipa titiri bay ana sese wodi kakumba ya ye ka ho asem mpacha obi atumidi na bre ben ana sese yidi ebra odidi no oduane ebra som a odidi no anopa awia na nwumre mesi saa atosode ani nuaba enhia ndi se udi fruits anuaba no nko na woniwe se nye fruits na udi na ya no opesie ya no wo mo stew no ma no edija kakra kan omu steam kakra na otwitwa de jankan na ka ho nti bra udi onopaduane na awia duane no otwitwa ka ho ani nuaba nko na nhia obi atumidi obi a pimfo akoda mame musa opimfo a oje na wo eboa no mpajoan kachom na wo mu no opimfo no akoda no a oda ne yam no de ono odi no bi na akoda ninya nti ono odi we ya obawo no ma akoda no obawo no mpem ye de se de opimfo no nso ne no mpem ye de no nti opimfo a aka bebo so mekora no ono tumidi se nnuane nura wo mu abodin no danchen a ebia no obi wo yade bi obetimi awe kakumbai enya ne nkwa ana meka se eye nompemu adwuma pa nti se obi ewo nompemu ha ni nompemu ha na onfa wenye na duane na de maka ehia pa ni se owi we no na de oboye no onye ni mugidie pa nnenya Yesu wasase o ka se gidie ni mu a obi ntimi nso ani ti wonya Onyankopon mugidie na ogidi so na bowe na de wama nimdefo atwerafo ho na ogidi ayare no beko metuma ka ni papia Yesu de omo ba ye nchen a adidie no onum ya ma omo yare yeko ye nnuaba ya keke atusidie ni nnuaba na sayare objafo aha eye Atinka TV titi obi chedwubadie na wo hwei medie no fa bia ya to ne den fitiam na ye hwe onom ene edidie ana mene sofo dupoku enenso yasane hia ye di hunkomoy se de bia monim no eye semaka kra sebe ya obehwe kwan abefa so a obedidi yie na watena se ache yie fi se kane no na nananom tena se edidi che enne yedidi nenso no enche na yewu enunti ana tete obi kira bedwafo yadwen mo ho na ye de sofo dupoku eba sebe ya obekire aduane kakra ana aduaba ana asa atosode a yedi a ebema ya nyini ache so for beku ye de brand na ye adwuma ye ko Mr. Wara wadawruma wan kasafa utetefo ahoma atudwa na ekire ye bra obi mfraw no ono ni nkomo na ye nsore so me da sipi keke me number 020 81 another 81 728 voda no 020 8181 728 anonkwa ana tigo no nso ye 027 810 3907 Abjafo sare sofo adu kan no wase the telephone number 020 818 1728 mame NC number no esubim 0208 181 728 ana se Tigo number no 0278 103 907
abusua aha ana yɛde fitiamu dwumadie ne fa yɛ ɔnom ne adidie no esi ɛyɛ awurade pa na ɔhwɛ sɛ ne abirikuro yai bɛsa ne sɔfo dupuku asana hyia na yɛde bibi foforɔ nso aba abɛtoa mo so